Esi mema wo achiu ya enia mepa wo kyɛw bosome bɛn mu na yɛwɔ yi. Yɛwɔ Oforisuo bosome mu. Esi mema wo achiu ya enia mepa wo kyɛw bosome bɛn mu na yɛwɔ yi. Yɛwɔ Oforisuo bosome mu. Esi mema wo achiu mepa wo kyɛw bosome bɛn mu na yɛwɔ yi. Ya enia yɛwɔ Oforisuo bosome mu. Maju ya eja mepa kyɛw bosome bɛn mu na wɔwoo. Wɔwoo me kotonima bosome mu. Na wonsoe wɔwoo bosome bɛn mu. Ɔbɛnem bosome mu na wɔwoo me. Maju ya eja mepa kyɛw bosome bɛn mu na wɔwoo. Wɔwoo me kotonima bosome mu. Na wonsoe wɔwoo bosome bɛn mu. Ɔbɛnem bosome mu na wɔwoo me. Maju mepa kyɛw bosome bɛn mu na wɔwoo. Ɔbɛnem bosome mu na wɔwoo me.
Yaa agya. Wɔwoo me kɔtɔnim abosome mu. Na wo nso wɔwoo wo bosome bɛɛ mu. Ama mema wo akye. Kofi prɛmu ato. O saa ɛneɛ maaha. Yaa ania. Ama mema wakye. Kofi prɛmu ato. O saa ɛneɛ maaha. Yaa nia. Ama mema wakye. O saa ɛneɛ maaha. Kofi prɛmu ato. Yaa nia. Yaw mema wo adwo. Yaa ɛna. Wo maame wɔ fie. Mepa wo kyɛw. Daabi. Yaw mema wo adwo. Yaa ɛna. Wo maame wɔ fie. Mepa wo kyɛw. Daabi. Yaw mema wo adwo. Wo maame wɔ fie.
yana. Mepawkyɛw, Debbie.